Amra CJ Bibia boko de. Oh, boko na enye boko sa CJ. Se obi a brand mono. Se Lance Corporal ya ye share ni pictures ni adie. Abamu kama I want a life ahead. Na obi sika ntema wo penti. Wayi abamu na fi honom. Je meka ne se oba de busua ne re. Lance Corporal ne mame nim so o ware ye kran to share no pictures bia na ye hu a o yere ne yere so oba de ncheche ne re asema ba no emu eya papa na CJ ehun semu ano hu me de wo ekọ Daily Graphic page 13 na wo share say ya wo say police for the nkata aba bonten a wo mo ka kire sa emrante 9 na edi ensemoni ete sa enra no eso mo pa omo emfa wo mo hom emre posifo na kwan bia so no posifo be di akire na o ma hwehwe mo kira kwan ba bia mo bia no ma te wo na emra na ya adwuma CJ Abrantie Lance Corporal Calisto Samoa ono ene ye posinia na otibulion vani mu ache se wo boban ya atorenche beti se ya akoto abamu ano na omo eche se se de esi ye no yimsi abomu komodi ama onyin nyina wie ni din ena mede ama no police for che se omugoso eye ehwehwemu na wo mo empire bo ene eye ya konsem no enko ema abusua na wofo na hire ene omo mkeka hu nyina ne bi so enko ba posi adwumako ne wo mo sadom no eno so eho asem edaha na wo hwe Abrante ye kana semia CJ sele medical dia ma no de Lance Corporal amoa ya Daily Graphic etchesa manyo and so right now our National Protection Unit NPU headquarters ho and wodi ni dwuma e Ghana Police Service mu na o pass out e Pualugu Police Training School 2017 mu na Abrante e pass out e baye ya Daily Graphic etchesa mo sources no e mo mamane e se Lance Corporal amoa e ware last year afie twemu ena abamu ana eware owo ebaba ko si survive by a baby na chese akwara ne krompo no onya onya meye chese penyukra he's still a baby inti no ene de aba no 2017 no pass out last year eno ware images of ebro mo ware wie ya wa ma na yire so kita ne nsem a chese na aye ne gye nko ano eno so round on social media we ene kakra metumi ediama ediafa Lance Corporal amoa ehu obade fa ba mo ekra ensie yie na on hyebusue nyina den emayen ye ni bekoso adisa nsemo yechi na de be free ho ba bia no ye de mo amane amawo na mamefa wo enkomanim na ye hwese enei no o chema aban bagbeno no speaker of parliament CJ asa wodwa like kakra wo so wodwe ho a wonte ase die a emrase bedwafie etumi agitu mu say luxury tax 20% no yemfanto sanitary parts so na 15% VAT so no wo emfanto so wo so woni mu de ba ye ni de sie krompo na mrache bedwafie etumi edi dwuma bi etesa in terms of say no so one day they wo hwe nim ni say osofobia emfa eye bibia etesa etobia etesa emma efie honom ebiem na eho kante no wo mo eguso mo to atwadwe se ekobi ede enkrata akọ eye petition akọ speaker of parliament ese ya ka ho asema che say ye bodero aye last month wo krompo na eno no eye efichikomu ahunidie eda na ye de bodero ka ho asem se pa de boy edion aisha kokko ye sukodo e de fa ho nyina ya anti parliament nka nti de ye speaker edna not wo bi a wo chese sa taxa eda sanitary part so no eye unfair on mine anase aban no ene emma eni no yie e wo man mu no eye pa nti ye hye ye de ani be di echeni ahwe the speaker of parliament ebeye e de afa ho amayen eno eye Daily Graphic de bokrata ni mu na mamemfa won enko Daily Guide na yensha asema edaha eno so ebo amane e de fa Lance Corporal amoa eye nipa bonfo abro mabo abamu ano eno ho asem edaha eno achi enso so no speaker de na woka e de fa taxes a ede sanitary pad so no eno so edaha ena mede wo ekwa kratafa etoso miensa sije minima unse yetete ese aban no ehwe so mo de to ebema ankrankra dwuma
ko bi no oba be so bi nyeso omo ton da bi omo be patena na omo ahwe so omo betumi aboa revive ye to no de ma yen na eba no fan wo yetumi adandani e wo honom na eba ye no omo chese adwumaku a eye private company ya panyefo hwe so omo de eye adwuma no be ma wo mo no de ye tete ne so wo adwumayefo no krompo so omo mpene ho sam be ye bebre no ama obi e kane de na eno na daily guide edin chemu aba ya wo chese senior staff workers no workers union no yo mo to kyerɛ sɛ wɔn deɛ ɛnɛ ɔkyena adekyea ka ho ɔmofoa so ɛsɛ aban no enya mu ɛfa kakra ɛma ankrankra dwuma ko bi mram na ɔmuntu me revive ɛmɛma to no enya enkenyan ensan ensɔre biom sɛ ne ba bia to no ɛne nam no kyɛ sɛ guo na egu no ɛno ɛne asɛma ɛda ha na ɔpanyin a ekoe wɔda wɔma no yewura adongo ono ye chairman edema senior staff workers no na wono bright adongo no wo chemu say ebi mo keka so mo senior staff association no wo mo ntia se wo mo mpene so ne ya so no kura bi anim no mo de mo taban echi efo aban so ese de obeye da to begina ne na so to obetumi aye na adwuma wo so ye na ama omanfo so ho han wo mo fa ngotomu wo man mu no wo se aban no ema sa hyehyɛ no so etumi ye adwuma na katafeto so miensa ha ya no so and canon secretary edema interministerial committee on illegal mining IMCIM Charles Bisium won say what de ne cases bi ekodan court ana o hwe so what de wo sha na setabo ebeto special prosecutor no so say ye kase na ne cases na miensa wayi ba ko afrimu ama enam so lawyer ne wono egina mu edema no na Kodwo Pinto Jebi wono ne lawyer ne wo gemu de ma owura Bisi wenra wo de ato Accra High Court na nim esa se wo ma no mo de ba masan so atwe san na ne sa so no Dr. Isidore Tufo wono na wo ye okogina namu edema Office of the Special Prosecutor no wono so che so ma no mo de o masem ba ye wo so mo atwe san a oni hu asem ka eno so ho asem wo daily guide the obokrata yi ne fan to so miensa na me de wo ekɔ ne fan eto so ensia na ya hye amane eda ha ya eno so kasa de fa won se ne ye papa adutwum wono na ye so afo hye enwomasua ho sem so Dr. ya osai adutwum wo de atudwa ese owo gidie no ene se science technology engineering and mathematics STEM education no edigana ebekwa kogina yie pa wo amama hodo mo hye se wo de abefo kwaso ene abode mu nyansape bedi dwuma no mama ho so nimudie no Ghana ebetumi akɔ nanim wo de nsem wo nyina tudwa ebra STEM road so de di kan krompo no wo mo de hyehyɛ so wo Accra High School na no ya woda wo hana eno na Dr. Duchum de atudwa ese wo mo de wo nim fa so wo so eso mo be ma akade ya wo mo ehia de beba na sam so atumi agina brane eno ho asam eda ha na wasan so de atudwa ese centers STEM centers na aka nyina no so no enche bia mo ebewie na eno so no magyamu ediama na akoso aboa amanimde sonko eno so ho asam wo hanti sije da wakrata yi mu no de wa ha no no ena eno chi so no omo chese Dr. Koto se nra ensu ana eto wo asinot ni ade nyina no wode ni nyina to nkyɛn fa so mu koye campaign de macha so poko no na eje mama MPP wo asinot da obokrata the finder ene bo amane no wo ha akronfo no so ho asem da ha na won se yenua be masamo agyan se no o se ba no bo mu a wawie wareta wo ba na ho megie mu na enam so ma enra emrase bi fie hoahoa yenua be ma papa baby jet wo mo hoahoa no esasa oye football legend edema o man Ghana ntiasa mo waye bi wate onyame nkoso ano wonka ho na onhyira nti we ene de finder the workrata no so edia ba CJ ma bobo bi so edia ba manim se na ebre ni ho bebre no a esasa woni Dr. Okoboy